yɛbɛtwa kɔ bie bi wɔ hɔ ama no atumi aboa yɛn ɛno akyi ɛna mpanimfoɔ kamfo ama wo sɛ ɛhɔ deɛ wotu susu kakraa bi wonya sika kakraa bi de to hɔ a yɛhwia busua gu nsɛm wɔ ani adwuma bi na wopaa wode bɛakɔhyɛ aseɛ wowɔ adwuma bi dada na wopɛ sɛ wotrɛ mu a wotumi de atrɛ mu ebia meka sɛ woyɛ dapadeɛ bi wohia ho mmoa adwumakuo yi ɛbɛboa wo dodo Sunyani Area Teachers Cooperative Credit Union say wɔn cooperative future plan no da so a ɛbɔ adwuma wo no abusua mo de ho wura mu a mo daakye bɛyɛ mo dɛdɛɛdɛ ɛno akyi na wɔsɛ menka mfomfama wo sɛ mabunu no nso mo kyɛfa ɛwɔ paa woyɛ babu no a ɛnkɔsia wo sika ɛwɔ baabi foforɔ bi a fa kɔ Sunyani Area Teachers Cooperative Credit Union na kɔsia wo sika wɔ hɔ ɛhɔ deɛ wosia wo sika no wɔ hɔ a mfasoɔ ba ho yɛbɛmo akwankyerɛ dwumadie bi a wodie mu ɛbɛwi ase a wofie bɛkɔ anim kakra bi no na kyerɛ sɛ wogyina yie ɛwɔ sikasɛm mu paa anɔpɛ woyɛ adwumani ɛhe na ado akatua fa banks ni bebree wɔn bosia bɔ no yɛ kɔtɔ bɛkum ma ɛno nso akatua mpo kɔfa hɔ a sɛbe bosia no wopɛ bi kora twitwa ho a yɛma wo na nka pɛ sɛ de mfasoɔ bi aka wo ho Sunyani Area Teachers deɛ ɛsiane sɛ adwuma no woka ho nti wode akatua fa hɔ paa wodam ɛberɛ bi a ahokyerɛ bɛboa kɔ mu mpɔfiri mu sɛ yie bi ɛna ato wɔ wode sie bi ɛna yadeɛ meka sɛ woba bi sukuu feesi me ne wɔka sɛ wadabanse a wotuayɛ wo fie ɛdan a wote mu no awu ama fie bi dɛ tetew biribia ɛfa adwuma yɛ ho me ne wɔka sɛ bi a woabɔ wo tirim mpɔ sɛ sɛdeɛ wogu so a wo han dan yi woma nkyirima no ɛmma me han dan saa bi wobɛpɛ biribi ɛde agya wɔn ɛno nti wototo ani apɛ plot bi wototo ani abɔ sisi bi baabi ɛno ho mmoa nyinaa no Sunyani Area Teachers ɛna de bɛboa wo ɛsiane sɛ wɔn deɛ woyie die wɔbusua deɛ nyinaa ɛna wɔn ɛhwehwɛ wɔama mfa so pɛ ɔbɛbɛboa wo sɛ bɛyɛ wo sikasɛm bɛtumi agyina yie anɔpɛ wotie mi a ebia na wasinu amadeɛ no abɛtɔ phone no so sɛsi a mesrɛ wo ɛma ne nka hɔ fa kɔ Sunyani Area Teachers na kɔgye sika no firi hɔ ɛhɔ na wokɔ a ɛbɛboa wo anɔpɛ yi ma menka mfomfa ma wo sɛ adwumakuo yi wɔn adwuma no ti ɛwɔ Sunyani ha area 4 ɛna head office no ɛwɔ wankasa na agye wɔn plot asi waboro san a wɔn mu a wɔyɛ adwuma ɛno nti mesrɛ wo yɛafa ho kɔbata wɔn wɔama sɛ wɔbɛgye sika no wɔde adwane sɛdeɛ afoforɔ bi ayɛ wɔ no ɛnɛ ɛwɔ attachment a borɔ no so wɔ baabi a Roma asɔdan ne nkyɛn hɔ ɛhɔ nso wankasa agye wɔn plot asi wɔn dan ɛno no mu no wɔ a wɔyɛ adwuma yie afei hwidie mu so dɔm ankwanta hwidie mu kanya asekwan no so te ade sɛ ɛwɔ borɔ no so obi amfrɛ ne nkyerɛ hɔ na nkɔgye mmoa papa ɛmfa mfiri hɔ adwumakuo a wɔn deɛ ɔba borɔ no so a wankasa bɛgye wɔn plot asi wɔn dan ɛnyɛ wɔn nwanwa ɛnka biribi ɛmfa nkyerɛ wa naa ɛno na mekamfo de ama wo sɛ mɛsrɛ wo na wɔde saa nhyɛ yɛakyi na ade ho abata Sunyani Area Teachers Cooperative Credit Union sanse bank ɛwɔ ba a ɔbɛpɛ wo yɛdie ɛno no anɔpɛ yi mpanimfoɔ ɔtwɛn wo call ɛwɔ ahoma yi bia so 0244 433 113 0244 433 113 0261 103 905 0261 103 905 ofra mpanimfoɔ da adwumakuo ano Mr. Kesi ɔne ne manager ɔne manager accountant Mr. Eboa na abusuafo a aka wɔn bɛgye so mo bia wɔn nkaabo akyi a wɔn na betimi ɛde ama wo adesimai ma nkaabo no ɛno ɛna yɛtoa so ɛde ama mo yi aseda ɛwɔ akyire ɛyɛ nana bene wɔ agyameredu ɔne ne akɔmɔ awerɛhima ɛwɔ Sunyani ha nana ɛna anɔpɛ wɔda asie ɔne abusua nyinaa ɛda ase waseda asekyerɛ tietia ne sɛ nanu ya ɛna bere watia ɛyɛ ɔbaa pani afie anane ofiri mu wɔde se prɛko ɛwɔ gyema ampoma ɛyɛ kintampɔ borɔ no so hɔ nti nanu ofie ada yi ɛde abrewa ɛmu kɔ ofie ɛkɔpae ne kurabere ɛwɔ ban mu ɛyɛ akyira amammerɛ ɛdi na wɔtweda ɛde pii so amammerɛ mu ɛdɔm ɛfiri Sunyani ha ɛkɔtaa nana akyi ɛwɔ gyema ampoma a ɛnyɛ kwanketewa nanso amanfoɔ ɛbu ani gu saa nneɛma no nyinaa so ɛgye twi ɛgye trada ɛkɔtaa nana bene wɔ akyi ɛwɔ ɛyɛ ne kurom ampoma ɛma ne nana ne maame ho amammerɛ ɛyɛ fɛfɛɛfɛ kama ɛne ho aseda na ɔde brɛ ade semamma yi titiriw ɛne nana kwaku saben abebio a ɔne ne Sunyani akɔmo hene ɔne akɔmo abusua ne nyinaa titiriw ɛyɛ ne kuro nti hene a ɔno ma no bɛsi nana mu nana mpa bɛnkyerɛ mesikafoɔ nana mahemba ɛta n'akyirɛ nyinaa no pɛ yi wɔda mo ase sɛ nyame ɛnhyira mo ɛno akyi ɛnsɛw no mu a ɛfiri Sunyani ha ɛkɔɔyɛ ɛne abusua a ɛka ho bie wɔsom aseda nie saa nso na kuhudu a ɛkɔtaa nana akyiri anɔpɛ yi mo nyinaa momɛgye mo asedae na moayɛ amana yɛfɛ dodo afei ɛyɛ pasoma ɔyɛ chairman ɛde mabia ba kuoma mama Cecilia twumasiwa ɛkuo maame ɛno no afei nana Dorcas wɔfaata ɛwɔ e-sport ɛwɔ abesim saa nso ɛna ɛyɛ mama Felix runners sport ɔno ɛna ɛyɛ ne dia ɛne abusuafoɔ nkaeɛ Mr. Menunum ɛne abusuafoɔ nkaeɛ a moboaeɛ ɛwɔ nana amammerɛ mu wɔseme nam nyinaa se ɛmfama no na menka nkyerɛ mo sɛ ɔsɛ twɛdɛ mpo Nyankopɔn nhyira ɛde ata akyire na dɛ mohwere biara no ɔno ankasa ahyɛ mo anan mu anɔpɛ yi ɛsie ne ka agya ɛni aseda nti abusua se wɔda mase damase a ɛnyɛ ado maame adwo akonama ati fie a ɛwɔ area 2 mu ɛwɔ Sunyani ha
the telephone number is 0246 025 023 0246 025 023. We kuyani the mami na nano oko police station kuduru na je mana kunwa ema nsuo no ye ne bisa ne kwanso na mane yetetia ne se ne nana bia ye frɛ no Emmanuel Adea wonya mfie dumienu na anu abrantie abrantie mfie dumienu ebayi efrifie se wo kosku aba ebesi ne ye hu abrantie akira kwan se wakɔ agudie ba bi krobe ni agye na ni akoka sansumpo bibi na aye no so obafie no na sebe wanhunu kwan na wayira ana bibi sampo a ene sabre twedi ampo Yakopɔn ene abrantie enenim de asie ene to da sem ko dan police for ma make say won e de krata ma no amande abafie ha eno na damanimu a mekenka mu nsam ade kyerɛ wo yi se ya moye maame na ne dihye ba bia ofa bia yɛhwehwɛ no emfa ema no na ne no kyerɛ mu a oyo obi a ɔkatwi kasa ena ɔsan so etebrɔfo nso ekakra na oye nipa tuntum na wo kyerɛ mu a ofiri fie no na ɔhyɛ atade a sukuu atade na ɔde pie yɛ sukuu atade na ɔde pie yɛ ɛno nti ebi a ɔbɛhyia aberanteɛ bi ɔbɛhyia akɔda bi a ɔde nam borɔ no nso a ɔhyɛ sukuu atade a bi kura meka sɛ ne baage bɔ n'akyire sɛ obisa ne sɛ yɛ Emmanuel Adea mesrɛ wo polisifoɔ bi abɛn wo a fa no hyɛ wɔn nsa na yɛ maame adwoa kurama ne nsa nka ne dehyeɛ yi ɛno akyi no sɛ bi a ɔbɛpue borɔ no so na bɛ sɛ ɔboa maame ma ne hu ne dehyeɛ akyiri akwan a wotumi afrɛ saa namba yi 0246 025 023 na nam so ne maame ne nsa ka ne dehyeɛ yi a ɔbɛda wase na ka bi abɔ n'akyire nso ɔma no yɛ ɔka ɔbɛtua ama wo na wahyerɛ nyame nhyira nso de apie wo so saa so na yɛwura Louis Echampong Honorable Owusunya New Town ha ne fie number NT 14/4 ɔno nso ne wɔfa ase na napoku mfie aduasa ɛba wɔfiri fie bɛsɛ na wotwe mienu ni yɛhwɛ n'akyira kwan ya yɛhu no Honorable Louis Echampong wɔtua na mompa bi wɔkyenkyene miamia wɔkɔ abusuafoɔ nkyɛn wɔkɔ anyɔfoɔ nkyɛn baabi a osu sɛ ne wɔfa ase na napoku ba ko agodie bia no wakɔ hɔ nanso wɔhu no na deɛ wɔmu ne sɛ mfie aduasa ba yi nokura ni eduru baabi a yɛ na sɛbe adwene no nsisu yie papa eduru baabi a na ate afa so eduru baabi nso ana abegyina yie nti bia obɛhyia no onu bɛdi nkɔmɔ ebeduru baabi no obɛyi ano ne wadi nkɔmɔ kama eduru baabi na akɔfa baabi ɛma ne nya nwanwa saa na ɔteɛ ɛwɔ fie ɛno nti ya no wahyɛ no so sɛ bi ɛna abɛpie obrɔ no so a na polisifoɔ ɛbɛn wɔn sa aka no sɛbe obi ntoma go fi ɛyɛ nade sɛdeɛ napokutie bia abusua pɛ nasɛm ɛno nti monhwɛ no mmoa no na enua Louis Echampong ne n'abusua nso wɔn sa nka wɔn desie yi wɔn atwa aberante yi so a frɛ 0247 47 47 39 0247 47 47 39 ofra baabi a obi a ɔbɛtoa wo na ɔhwɛ ne sie akyira kwan na nam so na wɔhunu a ɔbɛda wase papaapa maame abena kuna du nso ɛfra de simamba ozongo sunyane he ya ɔno so telephone number 0597 909 555 0597 909 555 ɔno so kopie mu police station 9 no ɔno so mfie aduonu ɛba a yɛfrɛ no Desmond Fosu ɔno so pie ɛkɔ agodie ebi saa mmerɛ yi Desmond ɛma afie maame okyenkyini wɔkɔ adɔmfoɔ ayɔnkofoɔ nkyɛn ahwehwɛ ne bɛyi a ɔhu no bɛsi nnɛ na ɔkyerɛ mu a wɔfiri fie no na ɔhyɛ blue jeans bi na top ɛhyɛ no ɛyɛ green ɛna na ne mpaboa ɛhyɛ no nso no ɛyɛ slippers no nso ɛyɛ green ti combination na Desmond Fosu wayɛ ɛno na maame ɛkamfo de ama de mama nyinaa sɛ wɔne atwa ne hyɛ so a pɛne ma no na wɔhia no papa ɔka borɔfo ɔtetwi nso paa ɛno bia na ɔbɛpie borɔ no nso ebia na ɔbaagodie fie ɛna korɔbɛni agye mmerante ne nti ɔba bɛka hɔ mesrɛ wo ya no agya no kwan amana bɛfie sanse ne maame ani abere a wɔhwehwɛ no mesrɛ wo a police station bia bɛ wo no ne twa aberante so borɔ no so a fa ne hyɛ polisifoɔ nsa na sɛ de tie bia maame abena kona du ne nsa bɛka ne de sie ne ba ne saa de a aseda ɛna ɔde ɛbɛma wo adesimai ma nkaboi anɔpa yi yɛde ne nyinaa aba wie fidua mu ha ɛberɛ a kaa ne mu no ɛyɛ morning show on Sompa 98.9 sɛ kei ɛtena se mɔde wɔ akyire biara no ɛde abrɛ mu medin ɛne kwabena ɛde sɛ ɛbɔ nsu odi agorɔ mu ni anɔpa yi ma mo akye ama mo ne tie na mentimi nsɔre wɔ aberɛ a menkyia me regional minister ɔnabɔ Justina owusuba na hene awo no maame ɛbɔ adwuma papapapa ɔne security ɛyɛ wɔfa Vegas ɔfa Gideon secretary ɔba ya a ɔyɛ assistant ɛkyia wɔn papapa anɔpa yi na makyia man of God nso sabre yi ɛyɛ mia me nua Agabus Komfante ɔyɛ radio mechanic ɛwɔ Sunya magazine mambɛmɛ ne akye na menkyia Bogabodi ɛwɔ Sunya magazine wɔne Asewguru Sam ɛne Masaka Peter nom
masa ko jonum ne abusuafo magazine nyina no pɛ yɛ tia mo papa yenim sa mo ho ɛyɛ mede mo hyɛ sɛ kensa de wakyire bia no wɔde atoa mo so ma mo ne tie amam de ne awa ɛnya ado para pɛ yɛ dase meso me dase babe yɛ dase so ma kwa mo maso mo na anopɛ one of the stories ɛ ɔhɔ ɛne sɛ okɔ Ghana ha mo de bia no professor obi confused ba Ghana ha a gold producing countries no Ghana na Africa nyina yɛ tɔ so first di first hey oba wiase a first thing ya say twa South Africa for bi na say mo ba ji ta chelo ya say twa mo na eno na lance minister say the policies of the president sir our president edi nyoma to akwam na ma sir na mbuza say ayo mbuza say number 1 na edi impact dey o hare was ba oko Johannesburg oko other areas how money first do you feel the impact na kwa me Johannesburg wa microphone no dey for ma dey do nya gold na dey ha me nua bi ka che me nua bi ka che mo school mu say gold be pie okuro mu a e say dey abodua enya no kre pa na Saudi Arabia urafi the United Arab Emirates a good nyoma nyankopon di chew mu no natural resource then the che how powerful you are dabio ye he de e bi ba okuro mu a e duabo ye nwira la ese but o ni gold ni bi kro mo to mo say e bi gold be tiase dey say ye dey kwa me kan kre and dey krom ha ye mai mu ha Ghana mai mu ha Prestia Takwa Bogoso ene Samia no okọ oboase okọ Kanyase a ye misa se sankura kese mebo odin e ba Ghana gold a obo pa e ye pagye ne to omanim kokuro ho na kohwe kokuro no so na kohwe oboase kohwe kotaka kohwe koboso kohwe bra Kanyase ya me se bibia ha me se efiri Kanyase ntotoro so aye to gold kwan a gold fo no fa so da bia ka obadwuma mu eno kwa mo so omonye ai eno kura no so ka mo ba da hwia amaye no anka firi dotro so kosi Kanyase de sa kwa ne de anka mo nya na asfalt amaye ne hu se sa kwa na mo no so obadwuma da bia me da se Amanfwe jackpot mu hini nabo. Betway atina kesiye jackpot ni new. For 17 games. Na said what funny nyina etum pepepe. Wubedi sika pori 16,500,000 Ghana cedis. For 1 CD 50 pesos petuso. Beti wanyansemu. So one if you do what ya entwebi. Kaise enhyehyere kakra wo ho. Gaming Commission of Ghana nsa hyase. Betway agudie no hu dontia. All right, Opoku, good morning. Mejo so. Now pom to say Christ Adam. Good. Christ Adam. Bibiara da ye. Say onso ho ye. Na me adom. Bibiara fine. Na me adom. Ye na tweda mponyankopon ase. Yes. And I say a beautiful day. Yes. Benada. Yes. Thank God this Tuesday. Yes. Na anu bensum nim say nsem ho. Ensem bibre na ho. Okay. When say City for age Champions League ne de. Na mum anya de a omo agye anije no. Omo kuso oju omo ani. Enra na parade. Na parade. Enti enra mutu mountain. Yes. I say before ekwaje qualification ba no. When so mo fa mountain kakra ekosrasra manfo mu se before a qualify for Premier before aba. Na enra City enso etu mountain efa krum ene omo supporters ne giomani na nya asem keto akra na mo giomani wie no trophies no team wa free nkura bere bo one thing is a trophy no enra players no e dey supporters no mo je treble wow 3 trophies team a why be da England ho na Manchester United nko City for I course our record no. Until no the trophies on the tray. That is until ye the munsem and so beba transfer stories be now everybody back. Defender be the club was your betona. Yes, Omwanya bida a bit mama defender no. I had the highest na be the most expensive defender. Yes, our Monton. As a Monton. Yes. And I'm for so moving. Yes, clubs be now epe. Until the munsem and so beba.
Madrid na nko Chelsea player bi na Madrid say boy na den nti omo ma bi no mbeba bi ma je Chelsea atebo no so nti ye de munsem enso Madrid is any body. Yes, Madrid. And I want be a bit matter. Any asem. Sompa FM. Madrid say Chelsea for no boy no ma bo no. Ne boy den. Okay. Nti so ombesia adan omani ababim abedi player no nkoma he's a Chelsea for atebo no so. Nti player be ho asem e na Madrid for nti ye de munsem enso beba. Na ye ba fia enkomo bebri na wo fie. Okay. Me the exclusive bebro. Okay. Me the breaking news bro. Thank you. Na sa news no tamu kuchu ni ina fa Coronation Park ho. Okay. Die na si ene die na besi. Okay. BBC ne o Ene 13th. BBC ne. Okay. Ebenada. Na ene die na esi ya na Exclusive. ye de ba. Okay. Ene BBC e Coronation Park na die na besi ye de munsem ebeba nne na eno akire no nana ne ewo mu ne say under 23 Black Meteors Ghana ko Olympic Games ache na ya qualify for under 23 AFCON na under 23 AFCON no ye kwa first to third ebe qualify for Olympic Games na fourth position no akobo playoff with other continent inti Ghana yes ye qualify inti enro team na tu afri Ghana ha no ma kodru Egypt omo koboabo omo ho na efe omo pie free Egypt awura Morocco na efe AFCON no enso etimi akoso nti e de visuals ni nyina abram kodru Egypt no e de visuals ni nyina enso ebeba na under 23 omo chairman na say ESCO member ba ko akasa for under 23 no ho e the latest eba Black Stars are started training enra na Black Stars enra players na report no hey dressing cars na nya asem ketu akra in the Black Stars boys na report to enra omo ye training e de emunsem nyina enso ebeba enenso intercono baso Okay. Super Zone asena ba eshase Nene eshase. Oh, fantastic. Yes. Nti we be bisa say opoku na eba so wo he nti ye the latest no ba Eba. Ahaya. Eba so Ahaya. Zone asena ba so Ahaya na ene schools ben ene eba be compete ye the schools no ba ene boys bebo girls bebo na girls no schools be na eba boys no schools be na eba eno mbebo ochran mbebo Thursday mbebo and afi Friday mbebo next week mbebo na next week die no ebeba so ana ema so latest ni na wo ha ye de ni na eba nana we ni bebre na ye de ba enti ene Parkle ebo production work die na na ubie kwan na ne akaja gum kama de ma ati Parkle de konkon sa ma bejina de opoku kajagum enti ekwan na bie anopa miemu ache na ye mu akwaba emfamra Sompa 98.9 FM anopa Adea Akye Abia enana kwanta bisa amanfo se ke nimre ene wapon kakra ede ma sports team ne se enso yenje na akudie mu nsema ya boaboa no nyina no pai yenje nko ema adehyeman bonoman ene Ghana man nyina enam senti enso ato di sports beat anopai ye de bro shenenso producers na daruma ena anopai atena se de nsem no eba be down ye fasada ema industrial squad Joe Sugar Mahmood eno ache no abranted di ene fada Gandhi Danny Jordan Vincent Akwasiam Pabentre Madrista Richard Nkwayana Lepu Savio Omina Techi and Afe Champion Papa Akwasi Atachumbarima Papa Clef Enso Adea Noa Osembo production work Kama and the exclusive Nina Eba Enyasem Ketokra and a Pamidi and Opoku Shevchenko Ofremi Shiva Mejoso Meneme champion producer Edward Amwako Sompa Iniesta and Anopia Kaboma Yedin Sempano Eba Bedaho and 10 times you come on Nene di komo kakra emfa efrien krofo amanso emra ye sha manane seminasia ye shasie transfer stories na abobo diaba bebre na enenam kwanso a ye de epa beta ho etie shasie emfa free club and di and Chelsea udu ani chema Chelsea boboko na so ya in the next days meeting be ebekoso na meeting be na ekoso Chelsea and Inter Milan ebeshia na nyina se Khalid Koulibaly anope atete se Inter for ashasie bisa the availability of a branded di any Khalid Koulibaly or a defender the match Chelsea and Chebiano free Napoli join Chelsea team no nene enam say Chelsea eniabre epe Andre Onananti and komano dia Inter for echema Chelsea for me entrance na fiesi nkomia na nkomia sie no enkomo
main topic na Brentford and Romelu Lukaku on the main topic no ni nyina say Chelsea and Inter bedding komo e dey fa Lukaku ho as to say Brentford and Lukaku Chelsea e be tournament Inter on permanent deal and now so be say Colombian and now so be returning to Chelsea no e won komo e no mbedi e no ache no Inter and so be say Chelsea say na Trevor Chalobah ne won sem te say e no ache Inter as e be say Chelsea say na Khalid Koulibaly ono so ne won sem te say e na Chelsea e be say Inter say na Andre Onana ono so goalkeeper no ono so ne won sem te say enti en komo in the next couple of days in Chelsea ni Inter share sam komo no omo so ebetimi adi ene reporter efru eba no pay enso eno no asema bam ni nyina say Kylian Mbappe or the French national team camp akwa interview bi ama Kylian Mbappe e de atodwa say no krepa ne say enya dia ne current deal expire in June 2024 obe trigger an option to extend ni nyina ne say Brentford di ene Mbappe option say ne contract no eya bawie ya or the 1 year ebeka na mo ni nyina gina no Kylian Mbappe so na no eneno a Kylian Mbappe koye sa announcement no ame say PSG for no kokwa apa say likely say Kylian Mbappe obeko as a free player wa bre omo PSG enya bibia enfra Brentford anymore and am say 2024 next year say Kylian Mbappe contract no so a obetimako as a free agent in Tama PSG for the near Brazil. Ni kwanse ka Kylian Mbappe ekwe sa interview no church semo and I'm say on the contract mo PSG for nim na mo ni kwanse Brighton ba Mountain ebe tre semo sa in Tama PSG for no kokwa pai na PSG for chema situation aba no simple amunyo mwadwe so mama Kylian Mbappe every club num as a free agent da Inter Brighton onye na adwe so obetrega 1 year contract extension dia ene sama ya PSG so moton PSG is sama ya no say Kylian Mbappe na adwen so beko as a free agent next season dia ene afi o moton on beton afi ase na bi o menya sika kakra enso dia go mbotom enti anu ye reporter efi Paris Saint-Germain enso aso e pa no pa ya ye de chire kama enso de ama Joshua Kimmich e player e de ma Bayern Munich e bisa Joshua Kimmich ya tete se Barcelona e interest so munya wo mope na watete sa interest ni bia na Joshua Kimmich e chire ma enya de on rumors no ordinary rumors no crepa ne say 2 years on the contract ne so Bayern Munich na our big plans on the Bayern Munich edi nkomo inteni animu ya no ono nye na adwen se okoba bia ene reporter eba Bayern Munich etrema omo Ariscado Rafael Guerrero ne contract signing no enam sa Brentford deal ne dey 100% agreed 100% agreed Rafael Guerrero ebe sign e ama Bayern Munich till June 2026 bibia ensesa announcement beba na we said there Brentford be sign the contract no and a Bayern Munich Ariscado mo chema after international break no Brentford beba no be sign the contract kama e de ama Bayern team no any reporter if Rafael Guerrero enso so e eba Simon Coman e captain e de ma Everton Brentford no ono so enche bia no omo prepare new contract e de ama na obe extend the contract no Ediama Everton Boboko no document ni de ma prepare wi enche bia Brentford di any Simon Coman ebe sign atna ato akoso ye adwuma Ediama club ni di any Everton Rasmus Højlund striker Edima Atalanta Bergamo the Gewi Stadium na Rasmus Højlund abetodwa say Manchester United interested so munya Brentford we omope na no na Rasmus Højlund echirema say akobare say team kase party say Manchester United peldia na no chere say we player oye adwumaden e club intene age say United epeno na mum sa ensemene na monten say Erik ten Hag Adea Erik ten Hag a request say Brentford enfa the videos and sending na se for no crepa ne say enya Adea ten Hag one na di nkomo ene yensem kakra Rasmus Højlund enso ede atodwa Aston Villa boboko no enso eni abre omo hwe anim say nche bia no ombe appoint papa ne di ene Monchi as the new sporting director ede ama club ne di ene Villa Monchi sporting director de Sevilla abetodwa se nkomo gusu ekoso Aston Villa bebi ansesa Monchi ebe join Aston Villa no ni Unai Emery enso akoye adwuma na bibia ayi kama enso de amane Aston Villa ne reporter efru eba Robert Lewandowski na watete Saudi Arabia sika efru eba amanfo okono enche bia siroko ene Benzema ko ewo team se enche bia no so beko Saudi akoye adwuma na Robert Lewandowski echirema no krepa ne se
enya de odwin Saudi Arabia bid ho debi ondwin Saudi Arabia bid ho da enam say anytime bia so hwe no hu niema happen e Saudi Arabia ono emfa no ho na concentration Barcelona and here Robert Lewandowski ne the end no Levi Colwill a defender at the match Chelsea and Chebi Okobo loan at the Brighton and then everybody say Levi Colwill joined the Three Lions of England national team camp ni yina say center back or ko replace Lewis Dunk anya problem camp and I'm senti we free camp and I'm say Brighton free camp with and Levi Colwill and so ko replace no the Three Lions of England camp and a reporter Eba Rima de say, Omuni intentions so betia big fee bia for Kai Havertz. Kai Havertz, striker the match Chelsea. Carlo Ancelotti na ni abrace onya Kai Havertz ope. Na mo Chelsea for kobo 60 million euros plus add-ons. Eno na mare for chima adabraka. Kai Havertz ni mu no. Abrante ni mu no pa 60 million euros de bo no osro in the Chelsea. So ombe pene ama omodi nkomo biem ene omonte bo no so anya sa Kai Havertz no omonsa ma biem ene Real Madrid omaso a reporter efi eba Manchester United and Manchester City boboko no omo consider Brighton di ene Josko Vadio as omo top target omonyo Josko Vadio omo pe anya Josko Vadio nko omo consider Mateo Kovacic as omo top target omonya sa players na ebe bo omo pa ene da sorry ya Club and the RB Leipzig, Racing Sports Leipzig, Omonia Bre, Omosrema, a Brighton and Josko Vadio, Omo consider Brighton says, Ombeto Brighton is a Brighton the most expensive centre back ever. Enti Ekobane Sadia, we a team. Now Josko Vadio diabuaho around 150 million euros biadie ubetia and I'm some person the most expensive centre back ever. ABC da into Wesika ye de to Brent bi to say Harry Maguire mo any defender sakana any Virgil van Dijk mo Harry Maguire musika de to mo omochema Josko Vadio ombese omoyen the most expensive centre back ever into a team na so open dia eso timi bua ho any reporter eba Paulo Bruno Ezekiel Dybala ni agent Jorge Anton or the atuja say report any na mountain say Saudi Arabia clubs any abrepe Paulo Dybala no enye no kre report Bobaye say o Saudi Arabia Paulo Dybala likely so be join the clubs ni be Saudi Arabia no ni agent and the Jorge Anton e the atuja say Paulo any obianka sai Saudi it report Bobaba so no wanya calls wanya offers if Saudi Arabia no kre party say no kre bi anim any sem kakra ni agent no the atuja and pay yenso ye de chire kama enso atimi ediama ye free wa ententem se Manchester City team no BBI is set enra City omojo mani kakra ni na se parade no enso etime toja na parade ne toja no join your live on Facebook Sompa 98.9 FM na bibia enye kama ni na se Brentford di ene Jack Grealish ene ko bisa say Jack na urama after say Man City win the Champions League no wanya kwan ada Jack Grealish echema enya de friend na pe friend na no ono wanya kwan ada na enya dia ono wanya kwan ada enti Jack Grealish e to dwa say ono wa bra City eje Champions League no omo free omo ko Ibiza ekoji omani from Ibiza omo san return to Manchester and parade no etime to dwa enti ono na prefer na de onya na picture here that we Jack Grealish Nenra Jack Grealish surprisingly or the atu Bernardo Silva him so Bernardo Silva antena and as a reporter Boba say likely say Bernardo Silva beko no enra Jack Grealish epa Bernardo Silva chose was no antena and Jack Grealish flew back so efru eba no enra wa bra Jack Grealish edin komisa say wada no yenko ni enko Jack Grealish or the to bia say na prefer na de onya na bi yenti Jack Grealish 4 hours of Well, Grealish flew back from a night in Ibiza for today's celebrations and has had a few choice words. Well, Grealish flew back from a night in Ibiza for today's celebrations and has had a few choice words. Just basically, for the past 24 hours I've had the best day and night, to be fair, I don't think I've slept. Enti Jack Grealish no say anya dia and na prefer na wetimi adabi enti anu reporter efra Brighton di any Jack Grealish enso aso eba anopay ye de chire kama enso atimi ediama no chire no ye de ani chire City enra Adea Brighton di any Erling Haaland
and no Man City echo stage no na stage no so and omo left omo treble no in front of omo supporters no nenra players no omo dia sapapa yenko ne enjoy Man City wabra na omo edi asa no abrantia de enso ene Calvin Phillips omo ayanyom e de ama John Stones yenti Calvin Phillips ensema no so kan e de fa John Stones he's got his time so make some noise ono so eka edify jagration tenra Man City for no ejo money pa na enya sem keto kranti anopa enyina so na amanane nsem no yen fancy na fe abrantia de din enso ene Calvin Phillips age microphone na Man City enra omo ahwe t-shirt kama treble no edi join the live na hwa de we air trophies omo je no mo de supporters no enti Kevin De Bruyne and the Premier League trophy nature no Ike Gundogan and the Champions League nature Kyle Walker and the FA Cup nature enti sabepe omochi Manu esho omoji FA Cup Premier League no moji omochi Inter edge Champions League enti bibia set at the moment no your reporter if you crew for my so ba yenyina so amana nsem no ye fancy na 10 times yem rafi e medi komo kakra enso e ofie ne e sha fi seminase a ye sha se e fan free the under 23 the Black Meteors of Ghana. Who ram out the Black Meteors of Ghana? Sharon Sumame. Senra, Meteors team no, and so akopiem, and so Egypt. Inti Jordi live on Facebook, and Sompa 98.9 FNT. Emmanuel Yaboa, 99 ideas, former player. Edema Club and the young apostles, and Enra, Ukraine bag, and Egypt. Here we go. Inti other players are coming to say yes. Assistant coach enso ne die chire kama pa enya se because akranti Meteor team no akoram enso Egypt na Egypt o makoram no omoko boabo mo akoe training kakra nyankopon ya atoma on be free Egypt aram Morocco eho ena under 23 AFCON ne beba so a under 23 AFCON ne shere sumame so Oman Ghana ye ni Morocco host nation na the same group enti group no two teams ena be qualify na every group B so two teams are qualify enti mukọ semi final na shere so first, second, third, ebenya automatic qualification. Now if a fourth place nation no, and so any continent for Akobo playoff. In Ghana, if you heard him say for the first time in so many years, a bit more qualify for Olympic Games. Na bibia ayekama. And so the maintain reporter, if we the Black Meteors, and so as well ever, if we the Black Meteors of Ghana, Yemon Rame, and so the senior national soccer team, Black Stars of Ghana, who do any team or Black Stars of Ghana, and players no are reporter, players no are reporter. Players no a report no players no a report no otim se bibia set at the moment we Jordan Ayew wa bra Jordan Eba no Jordan car or dem no and we Joseph Edu defender Abrantia the and Joseph Painter and Swaba goalkeeper Lawrence Atizigi and Swaba and watch the captain fantastic Andre Rami Morgan Tete Ayew and Swalanti the you every the camera no yes a local striker Hafiz Wanta Konkoni Elso na kodru no enti striker kodru enti Abdul Salis Ahmed Elso akwakolande bibia set eno achi no Abranti and Jenny Gideon Mensah Elso akwakodru Osman Bukari Elso aba enti players na dia otim say yes omo ba no omo dress and omo cast omo de report to ye na nya asem keto akranti we Black Stars wa bro omo report ne enko ne enkoti otim say yes Abranti and dia ne Daniel Mati report yes this year we go do wonders. We go show progress. We go conquer prayers. What did you do the concept? We go kitty. We go kata. Black Stars come fire. No retreat to surrender. Hey, bring me back the love we say for your country. Forget the past, go chance to victory. Bring back the love when we say for your country. Forget the past, go chance to victory. I know that. Black Stars so abro mo report no and make us say nyum dasia Black Stars players no efe enti enra omo yo mo first training session ene training session no ebe to aso
na ansa na Oman Ghana yɛtu ɛde free Ghana ha akɔwuram Madagascar AFCON qualifier yɛne Madagascar ɛna ɛde bɛbɔ ani nti bibia yɛ set ameka sɛ players no report to sɛ bibia yɛ kama ɛde mo a ɛnya asɛm keto akra yɛ free wa intentem so yɛ kodi nkɔmɔ ɛne nkɔmɔ wɔ hɔ na deɛ na asie ɛne bibia nsesa ne ɛwɔ mu nie wode medical deɛ no abrɛw na mo yɛ nkɔ medeɛ ma so yɛ medeɛ ma captain Kwesi Donsu ɛde nsɛm atodwa ɔse medeɛ ma mo target nyinaa ne sɛ afi no ɔmo qualify for CAF Champions League no ɔmbɛkɔ no ma akɔgye CAF Champions League no na Kwesi Donsu ekyerem a edu tem bi onte ase ni enti a Ghana for dwen sɛ Ghanaian club entimi enwe ne CAF Champions League ɔse edu tem bi a ye emu se ebetimi agye CAF Champions League dan sɛ yɛbɛkɔ akɔ ade up to the numbers and I say yɛkɔ a na obete yɛn target group stage na sefo no Kwesi Donsu ekyerem a ɔmo target na ne sɛ afi a media mɛkɔ CAF Champions League no ombeka kwaje Kwesi Donsu ne de kakra ode atodwa eno no oduwa de kyerem enso onsɛmfo from a hyɛ ne nsoma me sɛ Brantia ne din enso ene coach ne din ene Kasim Okansi Menga ɔyɛ head coach de ma Boakye United ɔde no kra pa ne sɛ massively ɔmo anya successful season ɛwɔ Boakye United na mu ade ba kɔ ha adwen pa ne sɛ nkafi no Boakye United etimi ɛwɛ ne Ghana Premier League no ɔso wɛ mmɔde mu a Boakye United abo a na nka ɛsɛ afi Boakye United etimi ɛwɛ ne Ghana Premier League na mu no kɔ pa ne sɛ Boakye anya successful season ɛno yɛ sɛm kakra Kasim Okansi Menga Boakye United coach ɛde atodwa oduwa ne kyerem ɛnso ɛwɔ takwa nsuayem MP Honorable Mreku Duka oye MP Member of Parliament Edma Takwa Nsuayem Honorable Edi atudwa se nokre pa ne sa afi no ombe ne esefata bia serebe ya mediema ebetimi a represent Ghana well ewo CAF Champions League no o se omo takwa for de omo abo omo hopa na mu ne yeso omo nso eye ede bo amediema serebe amediema kwa Africa ombetuma compete yi no ombe de abo amediema kwa Africa akote mediema anaza akote takwa nyinanim eno yesem kakra takwa nsuayem ampi onabo Mrekuduka enso ede atodwa Kumasi Asante Kodoko striker Steven Mukwala ɔse fair season obebo edema kodoko kre panse na a very very difficult ɔse even season no chance ye no na nema enkoyi ma no erutem bi ema nema fa kakra edema no ewi ache no na nema ai difficult edema no in the Steven Mukwala echema ne fair season e wa Asante Kodoko no o describe a obetima ka se na a very very difficult edema no eno ye sem kakra Steve Mukwala enso ede atodwa yenreme ne eni nkomo ene Coronation Park DNACA ne ewom ne se Director Edema National Sports Authority Ghana Director Edema National Sports Authority Ghana Professor Peter Chumasi ene obabe inspection Sunyani Coronation Park Professor Peter Chumasi obabe inspection Sunyani Coronation Park ni nyina ne se National Sports Authority Director Bono Region Foster Kwampoku Boakye Director Eden Krata Edi Akwa National Sports Authority mpayefo say after sebo for qualify no Sunyani Coronation Park ehia upgrade enti ehun be hia sempayefo ebeboa na ya upgrade Sunyani Coronation Park se be ya bofo ebetima bo ne Premier League matches no ewo Sunyani na krata no koye no akodi board chairman and din any said pound ho na no ene National Sports Authority Director Professor Peter Chumasi Chirema otimi trana to so pressure bad ho ewon kran no okazo trana to so enye yi enti ene emo 2:00 PM na Sunyani oba be inspection na oba ne eso mo ye ewo Coronation Park ema bofo bo ni premier ewo ha no ena oba behwe na efomo tu wana mo aboa ama Sunyani Coronation Park anya upgrade na bibia akoyi enso park ne so enti ene Professor Peter Chumasi eba Sunyani Coronation Park aba be inspection ene reporter ifro eba no pay enso ene no ye free no so a ene Bono Region Schools and Colleges Sports Federation Bono Region Schools and Colleges Sports Federation annual super zone aseno ehya se ene ewo he Sunyani Coronation Park enti super zone ehya se ene ewo Sunyani Coronation Park na schools compete no 24 schools ehya se ene ewo Sunyani Coronation Park enti edi mawena na so na nne schools ebe compete no melbo fixtures no enchero okwa ema na fama schools eba ma no de ene no 4 schools ema no 4 schools
na Drosek Drobo Secondary School Sahes ewo Nsuatre Nkosek enso ewo Nkosek enso ewo Sekwa ena St Augustine enso ebabi enti mana fam no ye Drosek Sahes Nkosek ena fe St Augustine emema na fam no so schools ennan ena eba ne na Presek Brekum Odas Nkosek ena Duhai enti weni for schools eba ne enti ene Sunya Coronation Park schools ebe compete no boys no Brekum Presek Odas Nkosek ena Duhai ena for rem ewa mana fama Drosek Sahes Nkosek ena ve St Augustine we any schools ene omba be compete enso superzona enti no superzona Sunya Coronation Park ena superzona no enti ene ena eshase ene kro na so National Sports Authority Director Professor Peter Chumasi eba Sunya Coronation Park abi inspection enti ene reporter efru eba no enti ano pa yenyina so na yefa ensem no ensinyankopon ya adom no edum ya 945 champion papa Akwesi Atachumbarima Papa Clef ebeji na gwa na the champions na kan ho na the only premier sports in the region and so etimi Adea bro Nelson Dankwa PTB Foundation of Mission Nelson mamencha na no pay one honorable Paul Chumbarima Apreku Ajumarura member of parliament Edema Doma East enti honorable Paul Chumbarima Apreku no pay good morning enko Sompa FM Dankwa and mamencha kama pa enti DC na we see key Sompa FM no de akambia atoaso Sompanie enyumunie, sompanie kasia bonie, sompanie osompapanie, sompanie radio nie. Yabo, yaba, sompa, sompa. Yabo, yaba, sompa, sompa. Yabo, yaba, sompa, sompa. Amanfwe jackpot mu hininabo Betway Adea Akye jackpot ni new for 17 games na said you wafani nyina etom pepepe wo bedi sika pori 16,500,000 Ghana cedis for 1 cedi 50 pesos petoso beti wanyansemu se wonni mfie du otwe a entwa bi kaise nhyehyere kakra wo ho Gaming Commission of Ghana nsa hyase Betway agudie no hu dontia Jimmy D se sika eba wo wallet mu straight a eye kokokra asidan koma ZP mobile money sisi ade wadofo betumi di sika afa wo MoneyGram so ama na beto wo ZP mobile money wallet so direct abre biara sika beba wo wallet no mu no wonsaka 10 cedi sika chede but star 270 ash na fa hu sem Jimmy D akwenya bebre a akwansidie biara nimu na emom nsese kakra wo ho Onipa de obenya pomoden a ne wudi na wonom no eno na mo apomoden eno ntina abenfo hye you are what you eat. Misantina, Garden Herbal and Organic Shop. I'll be pierced near Crobia Wema, a boy a pomode. Garden, ya Jumaco beer, ya toa bibidro who do beer be wo, a bibidra, a bossa ya diabetes, diabetes, stroke, hypertension, malaria, typhoid, and then Yarua who do a meeting modin. Afi will be our son, no person a sotier. Obawa, ye benya nurama, and yanunqua. Ope organic product, any food supplementer, a boat to Yaruafia. Opa ya so hoswa, ubenya be. Sa ope gatina, and ya kwankwa, ye was near Crobia Wemo, Absa Bank, Road no, Otra top asoridana, upon say a tossum, as ye hope, and a gatin ewo. Sir and Crankle Pebiato, and now Pebiatu, and I did bro was share, no, friend number we 020905936. Anna 024-577-593. Garten, God's answer to health is nature. Franco Trading Enterprise. Oh, your buffer say. Mabusiane Franco Abusian Shaye. Yin share how about Kukura say the Shasia Kitwe mini mobile phone so. They Samsung, iPhone, Infinix, Tecno, yen Nokia no jajai. Say Abusiane Nyo. Dodrona na babeka. Smart TVs are a chassis free 32 inches, kosi 55 inches. Baba mo frana tenefi. Ayumre News TV series. Nesoka neso kepe family. Franco air conditions. And from a pepebi. A chassis free 1.5
745, 2.0 and a 2.5 horsepower. Energy saving. Accessories there. Pay now. Screen protectors, chargers, power banks, Bluetooth earpiece, AirPods. Ne diaka ni nyina Franco Trading Enterprise. Yampo boss yi Francophone esa wo wholesaler. Ya toma wona pese bitu ne koton ne jemfa zogu womboto. Franco ye adwuma dwoda kosi memeneda anopa 8:30 kosi anwumre 7:45. Sunyani Obenkoko board runabout. On the OA bus station in the Buenimshe. Frewon 020-276-5836. Franco Trading Enterprise. Still phone papa fee. I don't look like what I have been through. Newman School of Languages. Bia or two on boa sechere German kasa, Vrofo kasa, and of a French kasa. A wako hiase, o joining Wabusia, Ewo Iro, and Ampo, Okoko Siadia, Ewa Mononiana. Oh, yes, and yeah, na me come for Newman School of Languages and a Diama War. Newman School of Languages, as also chair a school for dear, and my walk trail on GOTY exams, and my one passe, say ye A1, A2, and Ampo B1, B2, and the Akakanwa. Nina, Wabacho, I'm working Kama, Sampo. Opeso tukwan na ukwatre GOTY exam CB na utimu kunimdia Newman School of Languages and American for Adiama wo enti say ye GOTY exams na opesa wotro ana brofo kasa na opesa usia German kasa anampo French kasa na opesa usia emfo woni nhwemu ba bia fo woni chiemo Newman School of Languages hwehwe Newman School of Languages a kira kwan ewo SCA Sunyani ewo SCA Hospital a chipe of Sunyani Brekum Road anampo fre ewo 0248-710-743 and a 020-489-5596. Newman School of Languages ana fakase siaso na ma kwanto nyamrema. The system has nothing on her. Those in power fear what she can do. She is Madame, and she is coming. On one hand, she's a humanitarian, and on the other, she's using them to seduce men in power for favors. Madame is a new drama series that explores the evils of an uncontrolled system where young women are exploited. Premiering Monday, 8th May at 8 p.m. on Aquaba Magic, DSD Channel 150 and Go TV Channel 102. Stay connected on star 759#. So action now that's so costly. Chow bet every 10 Ghana cedis per ewo aviator so nenya akwenya wo achede bebre a yede mano ebi e vouchers smartphones ene ne kika ho bebre beka growing ho ewo betway.com.gh kai say enhyehyɛ kakra wo ho Gaming Commission of Ghana sashase o oni fie nu wotwe a enko ho. Jami mu achi mu adwuma o. Hey, ya mu nkati ohene ba na da he. Yo we dia nchia na feed ya se ne wasi abɔ adwuma ma na abai die. Mi gidi pise won sabeka piafo ohene. Nyame o, so fa nyame yonko na wo fa jackis agro yonko a wadwuma no. Eso do so ne ba ma ebuso. Sa wo kai adom 480SL. Matini din. Mo apiafo. Eye pass watini din. Adom 480SL eye dura. Ya de shefu yase. Sa wo bedo no de eye adom 480SL. Ana de bedo. Ebe si nwura no atu ase ma ni hin nyina. Ewu na medie no ba na wie na nwura na hyase efifie no. Na me de super herbs so base eno no me kwa makwa akoda. E de se mi betwa. Yo katachie mi dasi. We de wa mahunu bibi se opusu nunum a na wote ne mpampan ampa. Wa ya nyokopai de me tire de tire kwan na kopa bi ye wofuo. Enye na e wa chemical shop bia mu kuma se kaase wood village kwatempo ne so kuwe dance wono a wo yira kwan a frɛ na homa yi so 0243715391 ana 0208119466 Jackis Agrochemicals Ekriafo Yonko. Aha! After na mati wasiye, se wo kan yampa se wo bo dan so wi a, ebeye fast in the buildings a ewo area mu ha nyina. Yes, na Yak Roofing Systems Limited. And I make a difference no. Say den tia anabro sign. Na Yak Roofing Systems. And chance na boshua, e dano de bufua. All types and colors. Oh, size ben won twama wo. Wo IBR, IDT, self-lock, Japan Allison, Euro tiles, shingles, and senator accessories. That is bridge caps, rain gutters, eaves caps, valley gutters, side trims, and many more. Colors the infedio, Japanese color bond, any premium papabi.
AZ2150 na Yak roofing system. When come you in Tamwa? Ojamenkachi, where real roofing. A jobetuma be power down so. Asa roofing amadana nya danokra. Say a bad woodwork bianswa. What you call a yak? Where free estimates. Emma woodwork, metal trusses, and aluminium trusses. After sales service and a free technical advice. Na yak edu man for bronyo. A free sab na kosi January ending. Oba 12 roofing sheet ya. Oba down so mount free. Any extra me womochira kwan. Head office any factory ni nyina ewo Sunyani Atronie Road. Woni Sunyani Traditional Council no di hwanimu. Ewo Asofufu. Branches ewo Sunyani between Melcom and Stanbic Road ndo so. Brekum so wo Mombasa opposite Anansi Krom. So wo doma ene nkran kwantan so a. For hotlines 059-993-9992 and 0244-940-174. Go so Emem Junction, Tachiman and Kranza Road. For 027-188-2930. Na Yak roofing system, modern roofing sheets, any profile, papi. Ojam, o wife to kwana. O tane no bie kura, ana wo mpedi bio. Me wife skin ne de, enye skin na ye di piepie ni bio. Ne skin no ente se o wife die ya. Atoso soko ani da ho kama yi bio. Wafi. Beti ya da bonumu. Na want of V22 body cream emano. De bio, me mpese obepo no hu. V22 body cream, eye hydroquinone free. Enti empo honamani. Nemum se wo ye tuntumu, koko. Ema honamani to so kama. Sa V22 body cream de. Se enketesi skin who ya one on Nesrao. And for who in fear wedi. What asra V22 body cream debia. Was skin and yet a sobebunu. What the honey, carrot, shea butter, and the brightening properties of argan oil. And the vitamins are hoodoo and na carbomaye. V22 guma hoodoo. Your V22 body cream and a V22 anti-aging face and body cream. V22 cosmetics and the produce. Ebensu supermarket and the cosmetic shops move. Dodoa from 050-127-6028 and a 026-441-0099. Adea Akye Abia Kratoyatum. Wahese wako shop akodi dwa hodo basket ma emu provisions ene nyoma hodo ehia opa we delay musa edru so na ukotua nso a yaka kire wo se untimi nchanti me chance number na so ya keke na mom o de Vodafone cash dia uni how cry yaka ko bia say dia untimi de Vodafone cash etua merchant bia or network bia so straight direct sharp enti say water provisions fuel inro inuane me kire say bia o pese wo ye bia no Vodafone cash amana ye mremremra ma o ehia obeya de say obedale star 110 hash na tua ka ko merchant bia ho e wo network bia so enia Vodafone. Mami branche manfiura. Mfiura ba. E aqua spray kama ajibe. Ninde yo mankatai. Zamra mas spray ninyusu. Masa, enti untu me dan ne ka ho. Nkami bawo spray no yamo. Untu ya daka o san pe me fragrance, me perfume. By the way, enye bone adepa die mame nkyerɛw. Awa, sɛ unim sunya ha yie pa. Oh, you. New town kwan no. Sɛ unim Kuzuni Enterprise. You me wajada person tonana. Dabi odasi ye adwuma Kuzuni Enterprise. Ononkoa ena comfy adult diaper, comfy baby diapers, comfy baby wipe, any Belly's sunflower oil. Eye 100% cotton turkey products. Odeba edaso ye adwuma Kuzuni Enterprise ni opposite Onoa wasanswa bie Kuzuni House of Original Designer Perfumes, deodorant, spray, any roll-on, and nwa and asha to homa ne ho and ameji me perfumes, spray, roll-on, deodorant, any aduham bia abaswa eye original perfume bia uyusono koho ebi ho perfume wahu e wo social media perfume eye choice Kuzuni Enterprise perfume uyusu anade open oban ho na se ebi ni ho a obekra bi enaka krabi na ode abro afe ba bi awo
pia e wo Sunyani ha. O frɛ na obebre ubi. Na de fe ene se owo free texture. Okɔ so a obe recommend the perfume amount. So one location no. New Town kwan no. Baby Kuzuni Enterprise. Ni opposite hey. And a perfume house. E wono. Frɛ 02434326666 and a 026957666. Kuzuni Enterprise. House of Original Designer Perfume say. Oto perfume wono ha. Enyu mo abeto eni. Mofra eye Nyankopon adoma chede. Mofra eye chede Nyankopon de dom awofo. Enti se oye panyini na wotete akwada na sabofra no. Se wodi abofra nani, wo hye abofra bi ane eye a. Eye ade a wodi tieti akwada no, ne fa hodie so. Broni se child abuse. Enti wo se akwada ye mobo. Na wo hye no ane no adai. Akwada ketu ete se no watu na jeje mu yi. Wo hye niema ade aso akwada ketu ete se na ne kon nyina tai. Ti nya omobompu. Akwada ketu na ade ntade ete se ahye no amna de je nyina gu hoi. Wonim se odi akwada yi ekwa akoto amaniem. Atete kwada nani osu akwada famu no. Ya na eburu adwene ntiase so. Why na ekabia man kwada yi? St. Anselm's Anglican Child and Youth Development Center. One Compassion International Ghana. Omode nkaibo semi ba wakwan mu. Na unim se Ghana mamra no etiase otieti akwada bi fa hodie so de. Omode a na bodofsu anase any child related institution e wo Ghana nyina. Bona manientam so e. Na uni kron so a ukoyi wona sotire fa akwada bi atete ho no. Oma meda wo ho adi. Kai se enkaibo yi St. Anselm's Anglican Child and Youth Development Center. One Compassion International Ghana and a deba wakwe. Children of the future. Now fear Diana, only man, I'm fearing you. If you're a friend, not just in what person or boss one. Now you're sure if you're very. The secret is Joy Chem Company Limited. Oh, Madam, Joy Chem Company Limited. A chance in Price Beer, a bit to say IBR, IDT, SSR, self lock, circular, tile, and shingle. Now, my dear, my Joy Chem phone chance in a dance so Joy Chem Company Limited. For one Casamu factory, or one of Muchamu chancing, where in your agent you may be. So usika sem kra hawa omo akwenya omo de be faso na wa faso no wetwa scan kakran on some free transport adie bi o e ma omo chance ne dance no say e kra strong color cotton e ma omo chance ne mpa e ma no so enwe na nche nsoto so enyino hwehwe Joy Chem Company Limited e was Sunyani DRA Poly Runabout e ben Goyle Filling Station promo 054-0125-818 locate the main factory on the Techiman Kumasi Road e was Hanswa Brigade. Yeah, Ben Liberty as on that. Over to me for Joy Chem for 054-0125-819. Brother Bernard. Yes. Onia anope die ekom die demi pacho yenkope go baby ntowa ene nkwa die be salad kakra wele talia ina kokko memre se ne ya hyeda ya ma mepe se wonim se ne mepe meduane mama taba ya wo what Vodafone made for me bundle office *530# e code da wodi benya atade ne sese ye pa ya hyeda ya ma wo benya weni mu nyina free 1 Ghana cedi e ko Brother Bernard enti wonim Vodafone made for me bundle ina wa hyeda de sie mi say oh de boss *530# anio Manisha utrim say odia we are sroku assign Vodafone made for me atede ne sese ahudo me dress nya atede ne sese ya edemufo a ya hyeda ya ma bi ni minutes dodo a ode be call data ana internet na say minutes dodo a ode be calls any data ya kan bom dia ma ode dial *530# na fa ho di Vodafone made for me sese ne atede mu ana download my Vodafone app no enne ya Vodafone, further together. We say, what dear Catonete, O Catati Ohudien, once you are to Niamum, says, dear Chia, dear Sevilla, Niamabon, some way retire, so Yanamuni. Now, so I Jimakuma could pay and what General and Nunti Niamano, or Atetiso, Royal Foam, at the Niamano, so 10%. Oh, yes, 10% discount, and what you more beer. Now, what's our Tony Boy, a Fukro, you know, near Sacho, so you're quite a
free pillow. We dear, I tell you for Yatia some do. And auntie, one soon rainy, some bed dumb mattress, papa, no what dumb form so. Now what does some ye free the so? And for no sika ekutao, one soon rainy, say over dumb mattress, papa so. 10% discount. Yeah, you free so. Royal Foam outlets, beer or making a piano or a cordo. Over to me a friend 020-227-1000. Royal Foam was soon radio promo. Rest assured. What a closet I may pay. Men to be a hankoma me wafa na sesen. Mamen frɛ. Hello? Hello wafa. Hello. Nampacho dino modru hen. Ya wieni nyina. Aka water kroba. Wafa, ye friend water closet. Na enka me pay complete. Deɛ esi hɔ no. Ɛna deɛ ɔmo de bɔ dan ho no. The modern ones aba no. Sunya hɔ ebi wɔ hɔ. Ɛna fɛ me pay toilet squat. Ha? Mi kura ha deɛ mi kofa we bi mami Musa. Efira my sere papa company bi wa mo no ne your friend Jintao Sanitaries wo mo ye water closets latest quality ones wo mo de bagana na ebesi ventures bi a your friend Anatabo Ventures na de ababra afo hanyina sunyan na waba bepi eniema na wo fase en epe no abusu cha ewo ho Efira mame nkyerɛw sa unim post office eba ba ko ni aba waterworks any PWD sa unim ho benkum so enkwanta na de ko New Town. Baby, I beg you, Kenteno. Motra baby, I'm in Kentena Oko New Town. One sabenkum, baby, I'm to pan on opposite. Abrosan Fufu Tentnica Sieno, a form hope. First and second store. What a closet in Pua. And it's a near my office here, Epen. A busu cha. What a closet, Munura Abba. Dear, a Sihoni be. Your friend complete. You were S shape, you were P shape. And what ye, dear Mia Pampamua, not a flash. Afe, dear the board ye chimuno ebi wo ho now hand washing basin open full set and 9 si ho anansa half afi toilet squat no eye de omo sense ni bi abuso cha wo Anatabo Ventures e wo sunyan ha efira Anatabo Ventures offer sa water closet and accessories no direct from Jintao Sanitaries e wo amonane enti obeto a o de ma atufo bo me kire wholesale price enti sunyaman any brand for mantama nyina sa wo ye contractor institution na open water closet type beer, shape beer, dear. Anasa hand washing basin beer, dear. Wanichre, baby, machre one. Ana for 055-3288-616. Sompa, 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 Sompa. Yaw, boy! Sompa, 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 Sompa.